Sɛ Sampafoɔ nso wɔbɛdi nsɛmfo a, yɛwɔ nsɛmfo di kyɛn wɔn. Na anka wo, Asantehene, yɛreka asi w'anim sɛ yɛn nso yɛremmɔ ho kwan da mpo sɛ yɛn kra, yɛn mogya, yɛn nimdeɛ, yɛn biribiara, yɛne wo de bɛfi so. Sɛ mobɛbɛpɛ sɔ kamera bɛkasa atia mpanyimfoɔ, ɛno na mopɛ. Ɛyɛ nyansa? Ɛyɛ mpuntudwuma? Ɛdeɛn na ɛde bɛbrɛ Sampa? Asantehene, woyɛ Sampa hɔ ahemaa anaa? Saa akoa yi a ɔsi hɔ yi a ne nan akuro yi a ɔrekasa tia mpanyimfoɔ yi, wo awerɛkyekyerɛ bɛn na ɛwɔ w'anim? Wo na atena w'Asanteman mu sɛ ankama, woyi ahemfo sɛ wɔnkɔ ne fie na wɔnkɔyɛ nea wɔyɛeɛ no. Na merebisa wo o, Asantehene, Woyɛ Asiahene wɔ Sampa anaa? Abusuafoɔ mema mo nyinaa akwaaba. Ɛha ɛyɛ Nyansapɔ TV. Sɛ meka sɛ Nyansapɔ a, na wagye me so sɛ yɛsane no badwemma kwan so. Ɛnnɛ nso Ɔbɔadeɛ adaworoma yɛsan adi ahyia bio. Mɛsrɛ wo, subscribe to channel yi ma yɛn. Like hyɛ ma obi biara nya bi nhwɛ. Comment section hɔ nso ɛyɛ wo dea, ɛyɛ a na wakyerɛ w'adwene. Me din ɛne Ɔbaayaa Asuama Yeboah. Ɛnnɛ nso yɛne Kɔmfɔ Black na yɛbɛdi nkɔmmɔ. Na na ɛyɛ a na bere biara yɛpɛ sɛ yɛba ne nkyɛn na yɛne no bɛdi nkɔmmɔ. Ɛyɛ nneɛma a ɛyɛ a na ɛretrɛnde wɔ social media so na ɛdi ka. Yɛn na ɛyɛ a yɛtena ase na yɛka bie. Na nanso so asɛm bi a wɔbɛka biara no so wofa aba firi mu na wode tu anammɔn a ɛyɛ a na ɛboa wo paa. Nti ɛma Nana Akwaaba ne yɛmfa ne nkɔmmɔ a ɛwɔ hɔ nyinaa no nhyehyɛ so. Nana, mema wo akwaaba. Megye wo so. Biribiara bɔkɔɔ. Bɔ adeɛ Nana Madaworo ma mete apɔ. Papa, Nana ɛnnɛ yɛ Saturday. Nti wie a yɛbɛdi fufuo ansa na makɔ. Ɛnnɛ Saturday koraa deɛ menyɛ adwuma nti a meyɛ free. Maba yie. Mɛmee. Na nananom nso ho yɛ? Oh, wɔn te apɔ. Wɔn deɛ sɛ yɛmusa kɔmfoɔ bɛntwa ho. Na bosom deɛ wokɔbusa sɛ ne ho yɛ. Oh, daabi. Ebia na wasoma wɔn baabi. Oh, daabi, daabi, daabi. Me ma bosom no deɛ mahyehyɛ o. Wɔn a wɔkɔ aporɔ. Wɔn a wɔkɔ boa nipa. Wɔn a wɔboa Ghanafoɔ. Wɔn a wɔboa country biara mewɔ bosom a mesoma no wɔ so. Ɛnna mo dɔɔso. Oh, mewɔ abosom. Abosom de mo bere. Ɛɛ. Na mo tia kɔnfoɔ deɛ. Wodi wɔn mmara so, wɔn na ɛba o, yɛn nkyini nkɔpɛ mu tia, ɔno na ɛba. Wɔn sɛ nukuredie wɔ ha, mɛtena ha. Ɛɛ, bebree na enya adwuma nyɛ a, wɔn sɛ adwuma no asɛe. Adwuma no nsɛe. Nsɛe nsɛe. Afei kora na adwuma no ayɛ kama. Sɛ bebree na anka nokorɛ o. Ahyɛaseɛ no wɔamfa nokorɛ anni wɔn anim. Nti amanfoɔ bebree ahu sɛ monyɛ nnokwafoɔ. Nti wɔmfa adwuma mmere kontomponi. Mm, Oh, dabi, dabi, dabi. Mm, Odwan bu nkotodwe egye aduane a, ɔsɛ yɛmfa ntwe apɔnkye a wada. Ah, dabi. Ɔyɛ obi adwuma koraa nipa no frɛ no aka kyɛn sɛ bi a adwuma no nya nyɛ yie no, mhm. a ɔbɛka sɛ nya abotere na memmɔ so mpa yɛ mma wo no, na ne bo afu. Mm. Mhm. Na afrɛ me dodo. Nhia na nkɔbɛfrɛ wo. Nhia no nti na ɔfrɛ wo. Wakɔ hospital na ho ntɔ na doctor sese ma yiwa ho bɛ o me ho ntɔ me nti wo doctor no ntumi nka sɛ ma brɛ nti kyinkyina kɔ fie nti wode me sika no bɛma me ana saa nti adwuma no wɔnya yɛ no nko adeɛ ɛna yɛyɛ akɔm adwuma no ɛyɛ fat so woyɛ abusa na bosom no akyerɛ wo sɛ sei ne sei na nipa no nyɛ na menyɛ wei ma no na nipa no ayɛ ne n'adwuma no nkɔ yie na ɔfrɛ wo awo kɔmfoɔ no bu afu na adwuma no na woyɛ nana yɛbɛkɔ sampa Ɛwiewie. Ɛhɔ so yɛ deɛ bio. Sampa deɛ sɛ ɛhɔ ɛwie biribiara na deɛ bio. Ɛna biribiara nwie press conference akɔ so. Video ah, no ɛhyɛn deɛ wohu bi. Dabi me sampa deɛ amempɛ sɛ mɛbɔ wɔn video so koraa gye sɛ mehu ɛɛ ɛɛ deɛ agasɛte no no. Nana sɛ obi ka sɛ mm. na nka wo mm. na nka wo nso mm. saa twi kasa no na nka wo ɛyɛ atemdidie paa woka kyerɛ panyin a ɛɛ na ɛyɛ atemdidie ɛsɛ fata ɛyɛ atemdidie ɛsɔe ko ɛtete no ɛɛ ɛsɔe ko Ɛsuae ko paa sɛ woyusu saa kasa no bi ma obi a n'ani da hɔ anaa ɔyɛ ɔhene ɔyɛ president mhm. ɔwɔ dɔm a ɔwɔ asraafo a ɛko no asuae hmm. hwɛ obi aka bi anaa press conference ɛne onipa koro yɛ mfrani ma nipa papapapapapa a bia panyin ni ne fie panyin ni ne fie a ɔnka saa asɛm no ɔka kyerɛ hwan nipa sɛ ɔka kyerɛ no ɛyɛ wura asante no ɛna nipa no tumi kaa saa mm. Sɛ sɛ dɛn? Ɔsɛ na nka yɛn A nyinaa soso. a a a a Da biara mɛka saa asɛm wei sɛ Nyankopɔn baa wiase wansa gyimi ni yareɛ da. Na nyɛ adeɛ sɛ yɛn koraa akɔmfo yɛbɛtumi asa gyimi ni yareɛ. Na adeɛ a Nyame antumi anyɛ ɛne yɛbɛtumi ayɛ. Nti wei ɛba na ɛwoo no. Ah, Nana do pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ deɛ ɔkan ne sɛ sɛbi. Ah, na sɛ nyɛ ba na ɛwoo no, nyɛ nipa na ɛwoo no. Ɔdwene a ɔmmie n'ano nka sɛ na nka wo. Ah, na sɛ Santehene kyaakyaa dada koraa wei koraa mɛmfa Santehene din sɛ ɔfa hyɛ Kyeame. Kyeame na ɔka kyerɛ no mm. sɛ Kyeame kyaakyaw mpo da ne fie anka yɛ tɔle center. Mm. Why? Ɛma wɔne n'abusua nyinaa. Mm. Ah, yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a wohwɛ na nhwɛ na sampa koraa no mhm. ah, ɛnyɛ wɔn mo na ɛsɛ wɔn abɔ akyea kyea dua no. Last year ɛnyɛ wɔn na sɛ wɔn abɔ kyea mi dua no. Ɛyɛ sɛ wɔn abɔ dua nti kyea mi ani nfira na kyea mi mu bu mu dɛm na wɔn fɔ wɔn akonnwa mu wɔn. Nti ɛɛ dua na akosi sɛ wɔn ntwɛn ma dua no nyɛ adwuma yi. Sɛ wɔsɛ wɔn twɛn ma dua no yɛ adwuma deɛ sɛ wɔn bɛba bɛka kyerɛ bi yɛ nkwasi akeka. Ah, wowɔ bɔ dua deɛ a, yɛsi panyin dware wia ne nsuo asa. Eti sɛ moatena ase abɔ dua deɛ a, afei ɛde asɛm biom. Wɔn nkama no ntum. Wɔn nkama no ntum. Wode w'asɛm kɔ kɔɔto a, wo sɛ ɛtwɛn sɛ wo na wobɛtumi ako tɔkwa a sɛ nka ako w'adeɛ. Mhm. Nti at the moment sɛ wode w'asɛm bɛkɔ kɔɔto, wontumi nkasa ho abɔnten. Mhm. Wode w'asɛm bɛkɔ ahemfie, wontumi nkasa ho abɔnten. Wobɔ dua a, wontumi nkasa ho abɔnten. Nti woabɔ dua sɛ nipa no n'ani mfira na wɔn bu ngu dɛm anaa wɔn ngu koraa. Mhm. Twɛn owu a so wafo akonnwa. Nti deɛ ebiem na aka. Ɛɛ nti deɛ na aka. Mm. Ah, are wɔn wɔn bɔ saa dua no a wɔn sa bɛtwa wɔn bɛka saa asɛm wei no adwene no wɔ fam ana. Hmm? hmm. Ah, me deɛ nsɛm sɛ ne deɛ ɛyɛ ama mo nkeka nkyerɛ mi o. Nka ɔyɛ bɛrima yi na nka wasesa ne ho na wafa kaa na waba manhyia na wabɛgyina na waka saa nsɛm hunu wei na ɔkɔ. Te sɛ social media abafoɔ nti wobɛkɔm so nipa basaa bi o. Nipa basaa wɔnnuru mi mpo ebi a wɔmmɔ ɔbrɛ koraa nnuru mi nso ɔde kɔkyea me so. So ɔte aseɛ. Enti sɛ moayɛ mo adwene sɛ mobɛka nsɛmfo a, yɛyɛ wɔ nsɛmfo ka kyɛɛ mo. A, sɛ sampafoɔ so mobɛdi nsɛmfo a, yɛwɔ nsɛmfo di kyɛɛ wɔn mo. Ɛna yɛ nsɛmfo. A, Santehene wɔmfrɛ obi asɛ fo wahe nsɛm bra o. Mo na mode mo asɛm baa ɛna ɔse yɛkɔyi nkonnwa no ho nkrataa deɛ sɛ fata no no, ɔne yɛde akonnwa no ama no. So ɔte aseɛ. Na wɔn sɛ mmɔdua no wɔbɛgyina Santehene anim. Sɛ nka ɔyɛ ɔhene dadaada nka deɛ nti na ɔbɛgyina Santehene no wurɔwurɔ ne mpaboa. Wahu sɛ obi yɛ ɔhene ne yɛdi n'asɛm a ɔworɔworɔ ne mpaboa anaa? Ade na wɔn nkasa te no. So ofi so ɔyɛ ɔhene a wɔn nso ɔdi akonnwa 12 years no ho kɔdɔ. Ade na wɔn nkasa te no. Wɔn nkasa te ne. Ghana so ansa na obi bɛyɛ ɔhene nso ɛsɛ gazette. Ɛsɛ gazette no. Ɛti sɛ mmara ni hɔ a ɛnyɛ dɔma dɔma ɛɛ region house of chiefs. Sɛ wɔn nti nsa ni mu a kɛyɛ dɛ na yɛ gazette no. Region house of chiefs. Sɛ wɔn nsa ni mu a kɛyɛ dɛ na yɛ gazette ɛɛ Sama Jafra. Enti sɛ ankasa tena awie na wofi sɛ wonte ase a, kɔkɔ yi ne din firi nwura nwoma nim na fa wo din hyɛ mu ɛ. Ha? Ɔhene a yɛankasa tena awie, wo ne hwan na ɛbɛko? Momfa nkɔ kɔɔto ɛ. Moyɛ mmarima a, momfa nkɔ kɔɔto sɛ nipa no yɛankasa te no, ɔnkwalify. Enti deɛ ne kasa fi ne kasa twitwie. Nipa no, asɛm no, afiri ahemfie akɔ aban mu, yɛankasa te no. Enti wo haw no sɛ, tama yɛankasa te no awɔ ɛ. Deɛ nkrataa na montwerɛ sɛ yɛntumi ngasɛte ne yɛntumi ngasɛte ne me da bia meka sɛ wopɛ obi a ɔma peace aba sampa a kɛyɛ Sama Jafra because time no a mo sɛ mode no bɔdi akonnwa 10 years sɛ 12 years no saa time yɛ no ɔtwe manso sɛ akonnwa no nyɛ wei dea basabasa bi ansi o 10 years no nyina basabasa bi ansi adɛn na ɛkɔ mpanyimfoɔ anim na akonnwa no yɛhu baabi yɛ nokorɛ da afei a basabasa asi no afei na mode hyɛ no nti time no anka na akonnwa no nyɛ ne dea no nko wɔntumi nko nyɛ anaa nam sɛ ɔyɛ nyansani nti no wɔse mede bɛfa mmara kwan so nti sɛ nnɛ no aboa no a ɛntena baabi nkɔkoko ntɔkwa nkɔyɛ adeɛ sɛ ɔno na ɛnyɛ na mema adeɛ adeɛ wei yɛ me dea wagye afiri me nsam 10 years mankasa ɛ afei na me nsa aka no afei na mebɛko ntɔkwa yɛnhwɛ n'ano yi a me maame ɛɛ yɛfrɛ nsɛn maberewa yi ɔkofo pɔma 24 years ɛna yɛkyinkyim ne nsa guu n'akyi wɔamie n'ano anka hwee enti na yɛde akonnwa no ama no na ntɔkwa bi sisi kurom hɔ a ɛyɛ hwan na ɛde baeɛ nyɛ opponent na ɔno na nya na ɛde bɛba obi a ɔno no yɛde akonnwa ama wo 10 years ɛsɛ 12 years a ɔno watwe ma nso ɔno wampira obi wɔ kurom hɔ wanyɛ hwee afei na nkunimdi aba n'afa no afei na ɔno bɛko ntɔkwa Kyerɛ sɛ saa ntɔkwa no koraa no yɛbɛka no sɛ nka mfasoɔ nni so. Mfasoɔ biara nni so because ka saa tam no afiri ne nsa na ɔsɛ ɔma n'ani bere. So ɔte aseɛ? Ɛnyɛ saa bere yi akonnwa no abɛdi ne nsa na ɔbɛpira obi wɔ kurom hɔ mm. anaa ɔkɔbɔ paa sɛ yɛnkɔkum obi wɔ kurom hɔ. Ɛyɛ mo a na moyɛ saa nneɛma no. Mm. Ɛyɛ mo a why? Nti moyɛ mo adeɛ momfa nkɔhyɛ ɔhene bi. Tam no a na akonnwa no bɛdii santen ho asɛm baeɛ no na mo so wɔnte akonnwa so 10 years a moasisi mo ahemfo nyinaa. Ade na wɔanka sɛ te no. Adɛn na mo anka sɛ ɛte no? Dabi mabusa saa question wei mabusa Bron Bron Regional House of Chiefs wɔn bɛyi ma no sɛ wɔn tumi gasɛte nipa na adɛn na wɔn gasɛte no ɛdeɛ na asie a ɛnɛ na asɛ deɛ mo hyɛ boy n'akyi sɛ mo ko ntɔkwa bi ama no ten years mo ntumi angasɛte no deɛ na esi kwan ne sɛ mo ntumi ngasɛte deɛ obetumi agasɛte na agasɛte no nti ne deɛ na akasakasa bio nti sɛ wote ɛ sampa hɔ na sɛ ɔso mo asomdwe ma hɔ a ɛyɛ mi ma sɛm bɛn mi mi ntwa dabi mɛda sampa. Ne biribiara nna hɔ. Mo na mowɔ hɔ nti mobɛkunkum mo ho a monkunkum mo ho ɛ. Why? Sampa ɛkwan na ayɛ kɔɔ sɛdeɛ ɛɛ obi a wawe bɛsi bɛsɛ hundred years ɛna ayɛ kɔɔ biribiara nkɔ so. Kuro a ɛyɛ yɛfrɛ no sɛ ɛɛ border border town biribiara nkɔ so wɔ kurom hɔ. Ɛndeɛ mo nwene ho. Sɛ mo ba bɛpɛ sɔ kamera bɛka sɛ atia mpanyinfoɔ ɛno na mopɛ. Ɛyɛ nyansa. Ɛyɛ mpuntudwuma. Ɛde na ɛde bɛbrɛ Sampa. Saa nkwasiasɛm yi a mobɛtena hɔ a mpanyimfoɔ a motratra bɛtutu ntoma ayɛ mo anim sɛdeɛ yɛatia mo hwewa so ɛbɛkeka nkwasiasɛm wei no, ɛdeɛ na ɛde bɛbrɛ sampa? Dabi, aduru tam sɛ ɔsɛ yɛka nyansa kyerɛ nipa. Saa nkwasiasɛm wei ɛkɔɔ so no, ɛdeɛ na ɛde bɛbrɛ sampa? Ɛdeɛ na ɛde bɛbrɛ sampa? Wei na wɔbɛkaeɛ no, ɛde deɛ na ɛbɛ, wɔn kyerɛ me deɛ ɛde bɛbrɛ sampa. Ɛde ɛde ɛkwan yɛ bɛba hɔ, ɛde mpuntuo bɛba hɔ, ɛde deɛ na ɛbɛba hɔ. Nipa na yɛagɛsɛte no, ɔno mmom na momfa nsɔpɔto nsɔpɔto no na ɔntumi nyɛ kuro no yie, na ɔyɛ kuro no a ɔmfa nkɔ. Why? Wɔyɛ ma mo a, ɔmfa kuro no nkɔ. Sɛ nnɛ sɛ magya frɛ se wadane Champa te sɛ Garden City anaa Nkran anaa aburokyire a, owu a ɔmfa nkɔ. Ah, ayɛ akonnwa akonnwa nko ne akonnwa nko wodi hene nko na kyerɛ sɛ ɔyɛ nipa ana? Like wadi 10 years, obi adi 10 years, obi so aba. Ma ne se ni 10 ne ntu na ne nsa mfa ma wɛ. Yeah, ɔno nso ni 10 ansa na yɛtu ne. Na menka sɛ, so so odi 10 yɛ agye afiri ne nsam. So odi 10, so ɔyɛ qualify adeɛ nti na agye firi ne nsam. Ɛne na ɔmo a ɔmo nsɛm ka yɛ wei na yɛtete nipa aso kakra. But ɔmo according to ɔmo no, ɔmo se 2015 ɛna Sam Odwo ɔmo de no sii akonwa so ɛwɔ Sampa. Nti ɔmo de no sii akonwa so wɔ fie. Efie ɔmo nyinaa wɔ hɔ na yɛde Sam ɛɛ Sam Odwo sii akonwa so ɛwɔ fie. Nti yɛsi hene a yɛsi hene no wɔ fie. But Sam Agyafra deɛ no deɛ yɛnsi no ɛnyɛ fie. Yɛbɛsi no wɔ yɛbɛsi wɔ ha. Ɛyɛ ɔmo asɛm bɛn? Ɔmo sii no fie no, ɔmo sii no fie no ɛna ɔmo gasɛtee no. Ɔmo nkasa tene. Wasi ne wasi ne wɔ fie sɛ osi ne wuram sɛ osi ne fie sɛ osi ne bɔɔla so. Hwan ne gazette a yɛ gazette no? Nti deɛ yɛsi ne wuram ne deɛ esi ne fie a aban no atumi agye atum ahemfo agye atum a yɛ gazette no no wote hɔ sɛ ɛnyɛ adwuma na akonnwa no ɛfa ho bɛn? Saa akwa yi a wɔsi wei a ne nan kuro yi a wɔkasa tia mpanyinfoɔ yi wɔ awerɛkyekyerɛ bɛn na wɔ anim na wo deɛ asɛm bere ma akora ma kuro wɔn hɔ na bɛto ama wo. Ekuro da nan. Ah, ekuro da nan ma mi gyae. Na nipa tenenee bɛn na bɛkasa tia obi? Nipa tenenee bɛn a ɔpɛ bra bɔ wawo mma ɛwɔ yere a ɔbɛbɛkasa tia obi? Na wo nipa na akɔkasa tia no no koraa no, anyam biara ne mpaboa ate dada koraa bɛsɛn ofie ano a, kɛgye sɔre sɛnta ma aborɔfo kura ntua sika mɛhwɛ. Anaa media no abafo nti, obi a ɛka deɛ ɔpɛ. Ei. Ne nsɛm a ɔka no ne kasa twitwi no ano ɛden. Kasa twitwi no ano ɛden. Wagyimi a yɛyɛ gyimi kyɛn no. So wagyimi a yɛyɛ gyimi kyɛn no papapapa. Ɛna menim nipa fo a ɔtwerɛ saa nkrataa no maa no sɛ ɔmɛkan. Menim nipa fo sɛ nipa korɔ ɔnte ɔnim akenkan o. Ɛna ɔtwerɛ saa nkrataa wei to kwasia mpanyini wei anum sɛ ɔmɛka sɛ mɛdidi Ghanafoɔ atɛm. Hwɛ yɛte ase ebo no wa ebo no wa akɔyɛ fear and panic yɛakye no saa nsɛm hunu a wɔdi nyɛ fear and panic. Saa nsɛm hunu a wɔte wɔkeka nsɛm kyekyɛ mpanyinfoɔ kyekyɛ ahemfo abrɛduru deɛ den koraa yɛwura Mahama koraa kɔ Santehene hɔ ɛkɔ dwa atoa no n'ano yɛ abɔ bɔko nsɛm baeɛ nyɛ ɔno adwa atoa no na onipa fo sɛ yɛde asɛm abɛto w'anim sɛ kɔka biribi ma Ghana na nipa ɔka asɛm sɛ wɔ Ghana ɔtumi ka bi no wo wokɔfa wo nsam nkonnwa fo nsɛm wei aba bɛka sɛ atia no na sampa akonnwa ɛso se Asante region akonnwa bɛ na sampa akonnwa so kyɛn no wɔn kyerɛ asampa akonnwa sika ɛwɔ sampa akonnwa ho ɛne gold ɛwɔ ho Asantehene bɛfa wɔn kyerɛ yɛn. Ɛno ma ma bisa sɛ sampa. Sampa akonnwa enuru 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 nkoranza akonnwa sampa akonnwa enuru nkoranza nkora akonnwa. Deɛ na Asantehene kɔfa wɔ sampa akonnwa ho. Mo mpɛ nokorɛ mo nso obi ka nokorɛ na ɛyɛ mo ya. Deɛ na ɛwɔ sampa akonnwa ho. Mo nkyerɛ yɛn deɛ na ɛwɔ sampa. Ɛde ade Ghana ha nneɛma gold bebrebe a yɛtu sampa yɛtu bi wɔ hɔ. Deɛ na ɛwɔ sampa apart from sɛ border town asa deɛ na ɛwɔ sampa. A kuro no yɛdi sefa ne cedis asa deɛ na ɛwɔ sampa a Asantehene bɛpere sampa ho. Mo mpɛ nokorɛ nti mo na moyɛ saa nneɛma nneɛma no. Na meyɛ na Asante region ahemfo na medi wɔn ho yaw papapapapa. Wɔn yɛ me bu fu sɛ mesɛ fa yɛ Asante region ahemfo no wɔn wɔn nkasa mmea. Me ma yɛ ready sɛ mewu a mɛkɔ medɔ Nyankopɔn. Mesɛ Asantehene ho nti mewu a mɛkɔ. Nka kwaseɛ mpanyin obɛtumi abɛgyina ayɛ atwerɛ lɛtɛ fuu abɛto n'anim ahwɛ mu kan bɛka asɛm afa akyeamefoɔ ho na mote hɔ. Hmm. Ɔsɛ ɔne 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 ɛɛ Asantehene de ɔmo de bɛ ɔmo ne Asantehene de bɛ fee so. Ɔmo mmerɛ Kumase. Ɔmo mmerɛ Kumase. Sɛ me nkwa koro mɛtumi abɔ me ɔmo mmerɛ Kumase mɛbo me. Ɔmo nfa kan firi Sampa na ɔmo mmerɛ Kumase mɛbo me. Why? Nka kyɛm sɛ ɛnɛ ɛnɛ deɛ yɛn nko ntɔkwa nti yɛ mo ntena hɔ yɛ so yɛtena ha. Wo ka kyɛm sɛ ɔmo mmra. Ɔmo mɛbo me. Ɔmo mmra na ɔmo mɛbo me. Why? Sɛ mentwe sɛ ɔbɛdidi me papa atɛm nti ɔmo mmra na ɔmo mɛbo me. Ɔmo bu me wie a na ɔmo atwi afam so ɔmo akɔbo me papa aka ho na ɔmo kɔ ɛno na ɛkyerɛ sɛ ɔmo yɛ mmarima. Yɛnyɛ adeɛ saa. Why? Ahensɛm wonni mu a na ha na woasu kɔ noma wei no kora wogyina hɔ no mo a mote hɔ na modi nsɛmfo no emu hɔ na ɛkyɛ santene emu hɔ yɛ so ɔkyɛ santene a onim abakwasɛm kyɛ santene a mote wɔn di nsɛmfo wɔ sampa hɔ yɛn sampa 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 no nti deɛn ɛde ade na ɛwɔ sampa hɔ monkyerɛ adeɛ ɛwɔ sampa hɔ a santene na bɛfa no nti mo ani abere ha ah tete no kora na nipa sua mpo no wɔn kɔ ɔko ɛbɛgyegye mu gold ne mo nneɛma nyinaa bɛkyɛ ne bɛkyɛm mantumi anyɛ hwee. Ɛnyɛ sampa na mobɛhyɛ sampa akyi sɛ ɔmu na obi ba bɛko. Yɛn ti a na mobɛka kyerɛ sɛ ɛsom nya ɛna santene ntumi nsi akonnwa a ɔntumi nsi akonnwa wɔ hɔ. Ɛna ɔsiiɛ. Ɛsom nya koraa yɛntu gold wɔ hɔ. Ɔnsiiɛ. Ɛde na motumi yɛyɛ. Ah, yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ ɛduru tam sɛ ɔsua nyansa ne yɛpɛ mpuntu nnwuma. Nyɛ nkwaseade sei na ɔsɛ ba media no so. Adɛn, mo nkoa moyɛ deɛn deɛn ne sampa? Mo nkoa sampa no mo a moagyinagyina mu sɛ sampa mo mpene moyɛ sɛn? Moyɛ sɛn? Kɔkɔkye sam ɛyɛ fɛn sɛn ɛyɛ sama gyafra. Kɔ ne kɔkyere bo no ɛ na fa akonnwa no ɛ. Kɔ ne kɔkyere bo no. Wɔn na ɛyɛ hene kɔkyere bo no. Ayi kɔ ne kɔkyere bo no. Wɔn deɛ n'abakwasɛm na ɛde di akonnwa. Nti sɛ ɔsi akonnwa no nyɛ no deɛ akɔkyere bo no. Nti kasa twɛ na mo kasa mo kasa kasa tia mpanyinfoɔ no kyerɛ sɛ. Wowie asa bɛka kyerɛ sɛ wosrɛ Mahama. Na Mahama wo wogyina ka nsɛmfo si a papa wei bɛtie w'asɛm. Na Mahama nyɛ president na ɔyɛ ɛna Ghana yɛbu na Asantehene da koraa Mahama bɛtumi abɔ no adwane. Sɛ Santehene ada no, Mahama bɛtumi abɔ Santehene adwane. A aduru nneɛma bi sɛ wɔ sɛ yɛka nyansa kyerɛ nipa no yɛgya sɛ yɛama obi akwan na ɔsosɔ ɔkeka nkwasasɛm na me nso boɔ nyame de bɔ Asante Region ahemfo. Mede bɔɔ mo. So ɔte aseɛ? Ɛnka mo toɔ yi mu na ɔsɛ ka kuro bi si na sɛ manso ba so a mo na ɔsɛ mobɛka kuro no ho abakwasɛm. Mo na mo ka. Ɛnyɛ yɛ wura mpo. Because yɛ wura yɛ ka obi bɛka sɛ ebi a wayɛ awie na wɔbɛka ho asɛm. Mo na ɔsɛ mo gye abakwasɛm. Kuro bi a wɔ Asante region ha bia Asante Asante region ahemfo mo nsɔre. Why? Na mo nkɔnkɔ gye abakwasɛm. Obi kura te akonnwa so onim na abakwasɛm. Nti obi deɛ ɔno kura deɛ na onim na ɔno obi kura deɛ na obetumi aka. Mo na ɔsɛ mo bɛkyerɛkyerɛ nneɛma mu ti ma nkurɔfoɔ. Ma nkurɔfoɔ te wɔn ho ase. Biara ma gya abɔ santehene so. Biara ma gya abɔ santehene so. Nana asɛm yi ayɛ ɔya paa. Ah, ɛnyɛ me ya sɛn. Ade na ɛnyɛ me ya. Because ɛduru time sɛ ɔsɛ mo tena ase na mo ka asɛm. Deɛ nti yɛde akonnwa no maa mo. Ɛyɛ abakwasɛm na yɛka na yɛde adi akonnwa. Adɛn na tam bia mo papa kɔhyɛ dɛm. Mo pɛ sɛ mo tete papa na na papa no de ahomte awu. Na nsɛm wɔn mɛka wɔsɛ sampa akonnwa me ne mu nyinaa na ɛka yɛ. Nti abakwasɛm kɛkɛ a wɔbɛkɔ santene sɛ santene wadawuroma. Ebia sampa abakwasɛm menim. Yi ma ɛneɛ nkɔ prente. Ne yɛsɛ nkɔ kenkan nkyerɛ nkurɔfoɔ ma ne nkɔ nkurɔfoɔ tirim. Ebi asi. Ebi asi. Me me abakwasɛm bɛn na ɛda m'anim. Menni abakwasɛm biara wɔ manhyia. Ɛyɛ m'abosom na ɛkyerɛ me sɛ wei yɛ sei, wei yɛ sei, wei yɛ sei, wei yɛ sei, ɛna mebɛka ho asɛm. Ɛnte sɛ mo a mobɛtumi akɔgye nkrataa na aprente. Mese yɛkɔ yɛkɔ ɛɛ fɛn sɛn Nkoranza last year a ntɔkwa bɛsi Takyiman. Interview bɛ grant yɛn ansa na wɔn sɛ frɛ yɛn agye emu asɛm de ayɛ press conference nso mo nyinaa mo kɔɔ bi. Ah, adɛn na moyɛ saa ma moyɛ adeɛ ama ɛyɛ nipa awerɛho saa? Adɛn? Santehene deɛ na wayɛ obi. De ade paa na Santehene ayɛ obi. Sampafo Sampafo se Asantehene nyɛ ɛɛ sa ɛɛ Sampahema ɔmanhema na ɔbɛsi ɔbɛsi ɛɛ ɔhene ama wɔn. Nana. Nuaba. Me me nya abotere ma me nya abotere nya abotere na asɛm yi awura wo kafra. Kyɛ sɛ awerɛho. Awerɛho sɛ asɛ nnipa no nyinaa hoahoa papa no sɛ yɛne yɛne ne yɛne ne yɛyɛ Santehene aberempɔn ɛne yɛyɛ Santehene hene ɛne ɛne ɛkɔm Santehene bosom asɛm baa na mo nyinaa mo hyɛ dɛm na mo akoma no atum na asukɔ no ma nkɔla fo afo wei kasa tia ɔhene no na mo te hɔ. Video yi bae ne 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 expect sɛ yɛbɛhu sɛ action bi ɔhene bi anaasɛ aberempɔnfoɔ yi bi action bi rekɔ so obi nso akasa mo sɛ deɛ mokaa no moanka moanka no yie yɛnkasa nkyerɛ panyin saa na nka warning bi ba yɛnhuu biribiara. Asante ho tan nti yɛwɔ peace council sɛ ɔmo ka ne sɛ peace council foɔ wɔ Ghana ha amanfoɔ hyɛ ase sɛ ɔmo kasa tia Asantehene ɛnfoɔ na obi obi obetumi aba abɔnten because Asante ho tan nti wokɔ ɔmo comment ase a na more fire more fire agyimifoɔ nkwa na egu Ghana ha mo sɔre sɔre mo sɔre na bibi si sɔre mo ka Asantehene adi kan N'ano yɛ a, ɛyɛ fɛn sɛn? World Bank foɔ baa ɔka sɛ wɔn wɔ mmoa bi a wɔfa mmoa no. Hwɛ nkwaseafoɔ mbɛka sɛ tia papa no. Hwɛ yɛsɛ panyin dware wia ne nsuo asa. Mo ntwɛn sɛ Santehene mmie n'ano koraa nka biribi. Asɛm no ba ne yɛka wie a, mo na ɔsɛ mo kyerɛkyerɛ nneɛma ma nnipa te aseɛ. Bebree hu sɛ Santehene yɛ nipa bɔnefoɔ. Ɛso nkrataa a wɔbɛto yɛ na ɔrekan. Santehene wɔntwerɛ krataa biara wɔ Ghana ha. Ne nyinaa wɔbɛto yɛ. Hmm. Ha! Asɛm no awerɛho. Yɛma Nana nhome kakra. Abusua, yɛgu so redi nkɔmmɔ. Ɛyɛ sampa nsɛnsɛm yi ara. Ɛdu baabi a asɛ adwo. Bɛhu ara ne sɛ baako aba abɛwɔ mu. Ɛnkyɛeɛ, yɛhu video bi a ɛretrɛnde wɔ yɛn media no so. Ɛyɛ press conference, nsɛntwerɛfoɔ nhyiamu a sampa mmabunu ne mpanimfoɔ bi a ɛwɔ hɔ yɛeɛ. Ɛno mu nsɛm na yɛredi nkɔmmɔ sɛ sɛdeɛ wɔsi fa kasaeɛ no. Ɛsɛ sɛ woreka asɛm akyerɛ panin a, yɛwɔ kwan deɛ ɛsɛ fata so a yɛfa so de ka yɛn asɛm kyerɛ panin sɛ ebia wei ankɔ yie amma yɛn anaasɛ nka yɛmpɛ no sei nti yɛsrɛ ɛnkɔ no sei na nka ayɛ fɛ. But ɛkɔyɛ sɛ kasatwitwie wɔ mu a, na sɛ ɛnkyerɛ buo, ankyerɛ buo koraa a, ɛno ɛna ɛbaeɛ a yɛne Komfo Black redi ho nkɔmmɔ yi. Nti ɛno ara na ɛgu so, ɛnkyɛ na yɛde resi. Sɛnea yɛn nuabarima no kasaeɛ na ne nsɛm no, ano mempɛ sɛ mede m'ano mpo bɛka. sɛ obetumi ahwɛ Nyame anim ne nananom anim aka sɛ ɛyɛ yɛ wura, yɛ wura, Asanteman wura, ɛɛ n'akakabensɛm, ɛɛ ne nsɛmhunu, ɔyɛ dwɛɛ, ne nsɛmfo a wɔredie, ɛyɛ n'ahunahuna a wɔredie, ɛma mampanyin mpo ɛmfa ne ho ntwitwi no, ɔde ne ho twitwi no a, ɔbɛma wɔn nso animuonyam abɔ no. Sɛ sɛn? Sɛ sɛn? Na wei sɛ nyɛ nipa na twerɛ krataa wei. Mmoa paa na atwerɛ krataa wobɛka akyerɛ Ghanafoɔ. Nti Ghanafoɔ nso yɛ mmoa so bɛtie. Why? Sɛ nipa na twerɛ krataa wei a, ka krataa wei bɛtumi aba abɔnten. Ka krataa wei bɛtumi aba abɔnten. Sɛ yɛwɔ peace council wɔ ha a, a peace council foɔ yɛ adwuma saa krataa wei mu nsɛm kɔ mo nam. Kiyɛnkye wɔn kɔgu mu. Ɛso yɛtumi yɛtumi akɔ akɔfa ebonowa sɛ fear and panic. Sɛ fear and panic yɛakye no. Ɔman a mo sɛ yɛ ɛfɛ sɛ mo sɛ yɛ abosomsom man nti ɔman no nyɛ abɛyɛ Christian country nsɛm fun sɛ Christian country ni. Christian country paa ne yɛte mu. Ah. Ɛsɛ wɔn dɔm kan dɔm kan nyinaa sɛ ɔsɛ Asante hene ndi ne lane mu na wɔn nso wɔn ndi wɔn lane mu. Wɔn wɔ asase bi a wɔn mfa yi. Sɛ Sampa so wɔn wɔ asase bi a wɔn wɔ a wɔn mfa nkɔ yi. Sampa asase so yɛ wura dea. Sampa asase yɛ wura dea. Wɔn kɔ kan abakwasɛm hwɛ. Why? Sampa fo wɔn mfiri mo na ɛbaeɛ. Wɔn nyɛ Abidjanfoɔ. Sampa fo wɔn nyɛ Abidjanfoɔ. Nyɛ ko si wɔn kurom na wɔn baeɛ. Wɔn nyɛ Abidjanfoɔ. Tukɔ Abidjan. Ntu nsan kɔ n'akyi. N'asɛm baabi na baabi nyɛ ɔnyɛ kɔ na ɔsɛ kɔ. Na ɔmo kɔ ɔmo kɔ enye yi ɔmo anya aduru awie ɔmo kɔ enye yi yɛsrɛ wo a mpa. Yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a yɛn kasa saa. So ɔte aseɛ santen ne wɔn firi obi sɛ wɔn fɛn akonnwa mmra asɛm mmra o. Mo na mo de mo akonnwa asɛm baeɛ ɛna ɔkan nkrataa na ohunu obi a tete no odi kan di sampa akonnwa ɛna ɔsan de ato baabi ɛda wɔsɛ wɔn mpene nti wɔn mpene woyɛ hwan wɔn mpene woyɛ hwan. Nti wo saa kɔyɛ a wokan nkrataa yi, sɛ mene mmienu paa ti gyina wobɛtumi abɔ me. Ee nana, aduru saa. Sɛ ɔpa mene mmienu ɔmo yɛ mmiam. Na mobɛhyia wɔn, ɔno ɔno ɔmma ha o, na ɔno ɔmma bɛyɛ dɛn wɔ ha? Ɛna wo so wo nkɔ hɔ, nti sɛ mobɛhyia wɔn. Sɛ wasi wo bo no deɛ na wasi wo bo. Sɛ wasi wo bo. Hmm. Ha, sampa nsɛm. Na ɛnɛ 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 na ɛko no ho nhia o. Na kakɔ kɛne ti nyɛ ne dea. Ɛnɛ ko ho nhia. Na nka tete na ɛnɛ ko gya kakɔ kɔ suai ko. Kuasuae ko saa bleke ne ti nyɛ ne dea. Ɛka sɛ waka ntɔkwa. Ɛnɛ na ɛka sɛ waka ah! ntɔkwa. Ɛyɛ wɔn nte asante abakwasɛm wɔn. Wɔsɛ etu na wɔne ne bonsa wɔn atwa wɔn ani kura hwɛ wɔkyi a wɔbɛsum ato amena mu. Ɛde adwene na ɛba ti wɔatwa wɔn ani hwɛ wɔkyi. Ɛnɛ ɛnɛ asante ayɛ fo. Ɛnɛ asante ayɛ fo biribi ayɛ nkrataasɛm ne sukuusɛm ɛne mpuntudwuma na nipa ɛpɛ. Na nka wo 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 ah awurade so ɔte ase ɛyɛ nkrataasɛm nti sɛ ɔsɛ wo na adi sampa akonnwa fa ho nkrataa bla ne sɛ wɔkɔsua sɛ meka kɔkɔsua bakwasɛm ne fa ho nkrataa bla nti woba na wobɛkan na wobɛka ho nkrataa na sɛ gye tum a sɛ na wagye atum ne yɛde wakonnwa ama wo obi so sɛ obi wo na w'ani abere w'ani abere no wokɔ saa kɔ yi a wo tiri ayɛ sɛ kaa apem dan nti woyɛ deɛ sampa akonnwa ma wobɛtumi adi nti nti sampa fo nti wɔn krakye ni saa akɔ wei abusua krakye ni eyi ɛne ɛne sɛ abusua nso nsɛm wɔ mu papa abusua krakye ni. Na deɛ ɔka sɛ deɛ ɛba ah. wohwɛ video nso a ɔno wokan no ɔmo mo san wɔ ne nkyɛn nyinaa yɛ san bɔ yɛn nsɛm ma no yɛ mpanyinfoɔ. Ayi ɔmo ayɛ adeɛ ɔmo ayɛ adeɛ sɛ mo sɛ mo abɔ dua sɛ atoprɛ atwa dwoada nti adi na wɔn ntwɛn mo adwoada ne ma atoprɛ twa dwoada twɛn. Twɛn ma dwoada ma. Mo bɛ bɔ dua ma mi ka kyerɛ mo sɛ akokɔ no kora na mo de bɔ dua no akokɔ no se kɔn no ntumi nyina ne mu. Nti dua no bɛkum wɔn a, wɔn mfa wɔn bɔ wɔn dua no nyinaa bɛhwɛ sɛ wɔn nyinaa dada so te ase a. Ebi te ase, bi nte ase. Wɔn mu sɛ wɔn. Why? Wo kura yɛ a wotu yɛ a woka lɛtɛ kura kuro da anan. Yɛde akonnwa wobɛtumi adi. Yɛde akonnwa ma wa wobɛtumi adi. Ɔde samodua na akonnwa no ɛyɛ ne deɛ. Na ne samodua samodua ntumi kan lɛtɛ. Ɔno nyɛ ɔno so na ɛbɛkan yɛ. Na ɔne samodua hɔ na akɔ sukuu. Samodua. Wɔn a wɔdi samodua akyi a wɔyɛ nyinaa no hwan na ne ho ɔfɛ kura sen samodua? Hwɛ abɛmaa onim nyansa. Ɔntumi ɔntina no kasa. Sɛ mo agyimi na sɛ mobɛyɛ nneɛma a ɛnsa mfata a, ɛko baa na bɔ no koraa wakɔ sukuu. Ebi a saa tema ntɔkwa bɛsi no, na ebi a wɔwɔ nkran anaasɛ wɔwɔ aburokyire. Why? Wotoɔ one cedi koraa wonni bi. Wokɔ frɛfrɛ ntɔkwa. Ahiafoɔ mma ni ɛsan. Yɛpere sɛ ɔpere ga. Nana, yɛmfa sampa nsɛnsɛm no nsi ase. Deɛ wobɛka atwa toɔ, Wadaroma. Saa nneɛma no a ɛkɔ so peace council ɛkɔ so wɔ Ghana ha no deɛ, wɔn anhwɛ yie a, amanyɔfoɔ na da biara mekeka ma wɔn sɛ yɛka ma funu ne yɛka ma dampan o. Sɛ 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 obi aso ɔnto aba a ɔma nwasɛm no bɛyɛ ne wɛn? Wontumi nyɛ no baabiara. Nti aban no nni tumi sɛ obi kasa tia panyini a, obetumi akɔkye nipa korɔ de no akɔgyina court abusa no ade korɔ nti a ɔkasa tia panyini. Mo wie so a ne saa nsɛm a wei nyina kɔ so a, mo so ba na mo san de mo ho bɛbatabata mpanyinfoɔ no. Na mo de mo ho bɛbatabata mpanyinfoɔ no. Saa na ahemfo, mo tete nsɛm wei nyina wɔ media no so a, mo ba na mo asa abɛyi mo ani sɛ deɛ mo nte hwee. So ɔte aseɛ, ɛdɛn na ɛsɛ sɛ moyɛ? Mo pa adeɛ. Yɛsɛ mo ahemfo, Asante Aregya ahemfo, mo dwuma pa a mode te wɔ Santehene ho no, ɛne sɛn? Comment section, wɔn mmɛkyerɛ me. Dwuma a wɔdi ma Santehene no, wɔn mmra mmɛkyerɛ. Adɛn na moyɛ ma asɛm no yɛ awerɛho saa? Mobɛyɛ na nkwadaa no yɛakɔka deɛ ɛnka, mo se nkwadaa no yɛmmu adeɛ. Ba asɛm yaw ntira. Menyɛ sei na mekasa. Ba akɔ so akɔ so akɔ so akɔ so akɔ so. Motete papa no. Why? Tie wura kaa sɛ, Mo ne me sere kwa, na monnɔ me no, ebi nie. Adɛn nso wɔtwa ntorɔ? Wahu sɛ Santehene ɔtwa ntorɔ da? Wɔntwa bi so da. Panyin due mante mante. Papa no bɛbie n'ano aka asɛm na biribi ha no. Wɔn ne ne nsere kwa nka wɔbɛsi. Sɛ wɔn ne papa ne nsere kwa nka wɔbɛsi. Na nka obi bɛkɔ akɔ akonnwa yɛaka ntam 24 years. Yɛakata so ara ma nkontompo adi adeɛ 24 years. Ɛkɔduru yɛ wura anim no, ɛno nso mo nsa nka sɛ yɛ wura twa ntorɔ yi. Hmm. Abusua, yɛne Comfort Black na dii nkɔmmɔ ɛwɔ social media video bi a ɛretrɛnde a ɛkyerɛ mu sɛ ɛfiri Sampa mmabunu hɔ anaasɛ Sampafoɔ hɔ yɛnka ne saa a ɛreba ɛyɛ press conference a wɔn frɛeɛ. Hwɛ time a na JJ Rollins ɛte ase na yɛ sogya aban. Woto nnwom mpo a, nnwom no mpie gye sɛ wɔkɔ ma mpanyinfoɔ bi kɔbɔ nnwom no tie sɛ nnwom ɛtumi ba abɔnten ansa na ɛtumi aba abɔnten. Nnwom bebree kaa dɛm. Sogya aban firi hɔ na wɔte postu postu. Ka nkurɔfoɔ nnwom bebree wɔ koraa kɛntumi ma Ghana ha. Kɔs na den sɛ wobɛtumi abɔ nnwom abɔ panyin bi akutia. Ɛnɛ sɛ bi obi tumi bɛbɔ nnwom ɔde ɔdi obi maame atwa asetɛm. Ne nyinaa ɛkɔ so ɔman Ghana mu. So ɔte aseɛ yɛ ahemfo ne yɛ amanyɔfoɔ yɛnhunu gye sɛ sikadie. Ɛna wɔyɛ di sika yɛnhunu yɛbɛsie ne wafa sika kwa. So montumi nyɛ biribiara mmoa youth. Na yɛ afei yɛbɛyɛ campaign atia mo. Wɔn mo ntena hɔ. Yɛso yɛ cars yɛ wɔ no yɛso de bɛyɛ campaign. Tɛ ɛho hia sɛ wobɛto aba. Tena baabi na abɛto mfasoɔ bi ani so. Ah, adɛn? Adɛn? Te sɛ yɛn nkwadaa na mo mmu yɛn a, te yɛn ahemfo so montumi mmɔ mo ho ban. Sɛ ɔhene bi yɛ mfomsoɔ na nyɛ a, ɛwɔ sɛ yɛka kyerɛ sɛ adeɛ wei ɔyɛ no nyɛ. Nti sɛ ɔhene bi nyɛ hwee so a, sɛbe yɛtumi kɔba kɔahwe abaa bi bɛkasa tia ɔhene. Na wo asɛ asɛ saa nkwadaa yi wɔn kasa tia Santehene. Abira wo Mahama koraa na woyɛ president mpo no, asɛm kyerɛ so ne Santehene fa adwen. Ne nkwadaa wei yɛ adeɛ, tu ne tumi bi a wobɛtumi astɔpo Sampa. Ah, adɛn? Ɛna Lumba bɔɔ nnwom no. Wɔse me me ne w'atamfo na edidie, me ne w'atamfo na ɛsere. Eduru anwummere a woda me nkyɛn. Nti woyɛ me tamfo anaa woyɛ me dɔfo? Ha? Wɔwie asa abɔ odin sɛ Mahama ɛmɛ yɛ sei. Ah, abusua. Kyɛ sɛ president anim na ɛhale nti. President anim ɛhale sɛ bi obiara tumi frɛ president, obiara tumi ka deɛ. Na mo aha, na wɔn kora wɔn nsɛm na wɔn ka no, hɔ na ɛkyerɛ sɛ santen no wate. Ah, na ɔno ɔsɛ wɔde wɔde wɔne nkwaseafoɔ na edi agorɔ ana? Dabɛn na wohu sɛ Santehene aba media no so ba bɛyɛ bi? Ɔno ɔtena so na ɔyɛ ne nkyerɛkyerɛ na ɔyɛ na ɔka n'abakwasɛm a wopa wonni na watwa no ade aba social media ɔno ɔmfa ho. Nti mo deɛ mo ka no mo nte nti mo yɛ mmarima deɛ mo mmrɛ manhyia bɛka. Why? Sɛ sampafoɔ no ɔmo sɛ mo dua nkurɔfoɔ nso ɔmo ba manhyia. Ɔmo ama manhyia. Ɔmo san mmrɛ manhyia mɛgyina Santehene anim nka nkyerɛ no sɛ deɛ ɔka no sɛdeɛ ɔmo ka si ɔmo mmra hɔ mɛka. Ɛnna ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ mmarima. Why? Na social media ɔde wɔn te yɛn nkwaseafoɔ yɛ na yɛbɛte. Yɛn nkwaseafo yɛ deɛ bɛte yɛ wura wɔn te yɛ te sɛ deɛ samodua ɛtumi bɛ ɛbɛ ne ne maame wo baeɛ a na ahemfo mpanyinfoɔ bebree ka ho no a saa video no hɔ a fa to so ma me na wɔn wɔn nhwɛ sɛ samodua ɔbaa hɔ ɔbaa manhyia why nti sɛ ndɛ mo sɛ mo yɛ mo wɔ biribi ka kyerɛ santen na mo mmerɛ manhyia na mo gyina na mo ka saa mo nsɛm yɛ mo kan mo lɛtɛ no mu nsɛm no ɛnkyerɛ manhyia na mo wia mo nkɔ ɛnna ɛkyɛ sɛ mo yɛ mmarima na deɛ mo yɛ deɛ wɔn hunu hwee sɛ motumi yɛ saa adeɛ no deɛ a me ankasa mabɛsom sampa why abɛhoro mo kaa twitwi mo mpɔnkɔ se nyina ma mo sɛ mpɔnkɔ wɔ hɔ nko ara deɛ a ah. Pɔpɔ Black yɛn na wase nana yɛmfa nsi abotrɛ ah, gye wahome gye wahome abusua Nyansapɔ TV so nie yɛdi nkɔmmɔ ɔdaroma ɛyɛ a na da bia yɛtena ase a deɛ yɛka sɛ nokorɛdie nokorɛdie nso yi so san deɛ no to nkyɛn a ne yɛhwɛ yɛ kasa so so yie mpanyinfoɔ a yɛkasa tia wɔn sɛnea yɛsi pɛ biara no, nkwadaa no nhwɛ yɛn nsua. Afei ɛkyena bi nso akwadaa bi nso rekasa tia me a me nso bi a me nso mekasa tia panyin bi a, na me mma no akɔyɛ me ya a, na ayɛ nnome de ama me. Yɛmfa wo nsi ase, sɛ wonsubscribe to channel no a, Ɔhu sɛ subscribe sɛ obi ɛfa bɔ ma bra me. na obi papa Na ammɔ nɛma bra no a, wie nnɛ. ɛyɛ Aha. tamfo o. Woyɛ dɛn? Sɛ obi bɔ bra na obi ammɔ bra a, Aha. ohu wo ba koraa na ɔtan wo. Ɔtan no. Okay. So ɔte aseɛ saa akoa yi a ɔte hɔ yi a ɔka yi hwɛ Santehene last born ketewa wei koraa no Rolls Royce a ɔda mu koraa no wo papa baa wiase koraa ɔtumi tɔɔ ne tae da. So ɔtɔ ɔtɔ tae de asɛn hɔ na dabi koraa ɔde akyerɛ ne mma sɛ kaa bi baa ne yɛfrɛ no Rolls Royce ne tae ni. Ne tae ni nka metɔ bi manya bi menya ne tae. Wodɔ mo ntwɛn. Abusua Sɔm yɛfa sɔm wo paa nsi sɔm ase sɔm ano ɔyɛ subscribe a to channel no wodɔ mo ntwɛn. ɛfa Yɛde ɛma akɔm bɛto yɛn nkyɛn na wɔn de bɛ like yiem basabasabasa. na Wodɔ mo hyɛ ntwɛn. nso so ɛfa ɛma yɛn ɛwɔ sɛ yɛde wo esi ha sei comment section hɔ nso so ɛyɛ wo dea comment section no kyerɛ w'adwen. wɔ hɔnom. Hyɛ ma obi biara nyɛ bi nhwɛ na yɛn spread good news no. Saa pɛpɛpɛ na yɛyɛ. Me din ne Ɔbaa Yaa Asuama Yeboah. Yɛne Komfo Black na ɛdii nkɔmmɔ ɛnnɛ. Yɛmfa wo nsi ase dawfoɔ, yɛbɛsan adi ahyia bio. Nyame nka wo. Adɛn nti na yɛbu bɛ? Na berɛ bɛn na ɛsɛ sɛ yɛbu bɛ? Ɛbɛ yɛ deɛ dɛn? Kuro a prako nnim sɛbe odwanpupoɔ bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sra. Mpanyini wɔntena fie ɛma asɛduamfo. Brane pue firi mantam bɛhe sɛ pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ no. Ansa na ɔdii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsiamoa a ɔtua ne nsam mogya gu mu ɔnim ho bi. Dua n'ani we kraman. Woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte, yɛnom saa na yɛfa Ɛno. Nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ, ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tiri mu resum a, ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnhɔn hyia a, na mmirika asa. Sɛbe ka a yɛatwerɛ ne mu Nyame nnae, abu afa so, ɛnyɛ deɛ yɛatwerɛ ne mu Twɛn Nyame. Sɛ bedi ako ne bɛkoe bode atwɛdeɛ, na sɛ Kofi nnuro no yɛ aben antumi anyina ne mu ampata a, na wo yadeɛ ya.